Embarrassing Uncle Pontia say, the Anopay, ye better not see. Naye, the son say Anopay, and not doom no more bro. And I mean, it be as we are so. Anopay, so Osho Menedia now to Miss Anopan, no 9. To me, about Pomba says in my education. See a touch, yes, dear. Now, Nichi, say, I own Yami as my no channel. Semrena Sudia, I was here the mouth. Odiyifuo Kwasha, or that better Christian church, AKyem Asuboa, Kofabai, I know on a pound for a maternity. Sansu and a Kwakwesi do Heba Center, so pay in Papa Padia, and no one Kwakwesi do Heba Center, on one Kofabai. And pay Odiyifuo Atransi. And so what transit dear, I want it here. I was so far trek on chrono, and in a Kabuma, 18 as and an opay. 18 Amico Pontia CD, and that's so oh, into other 4. That's my way. Then I said, so on and I see, sense and opay on a wire. Ati anopay yemun remu na yenguti na se suchi obiara Odiyifuo aja pache mu akwaba yeja na mbom ti sen onyame ada uruma to ba dia si anopay si shade na tum se ni je ba kope za isansu Odiyifuo transia na wiasi na tadi eye kut kanze protocol. Yeah. I don't know your phone is. Adum, Papa. Nice. I intend to say, Eja boy, I go pay. Yeah, now boom to say, inside the room. Nobody I see. Odiyifuo, aja, no pay, then the cost of cancer better Christian church. Oh, Hoboko, and now could quest do a sentence. Biaboko. About this, and I am dead ye. What's nice and let him say, and some punko and why shall they my into Odiyifuo, and Mary Ogre, fear him why. Yo, I don't see. Amen. Yo, Onyado for an opensi, your son was a bishia or Casafidi so. A drew me that I'm matching no na abo pamusia. Ya no che unyamena sem. Babana me ati asese munko wiase afene nyina monka mi sempa ne ngira body nyina dia omachi ba bia wo da bia oti enka wo kasa fidie su bia na wasi utase na ye de ho ahye obade ne nsa yede wase yedimafo ene yeboafo yede wase ade nyina su otomfo ne ho oba tampa nyame yedimafo ene yeboafo samanhyem buafo onyame onkonkron awurade ye hwede wa yamayan a na buradwe nti ase so anadwe ebra ye kowure esumna emu omo abofo no ebehwe so bedida yen bene su yen so wa mo abofo no ababenya yen enye papa bia ye nye tren bia tren nim de bia nim nyansa bia nim nim ya de bonyefo do awodo ye mruso nti dan da nya na oni kwen nti na wa me yekra eda so etiase tano pe sabre ya tekramada bodwe mo jedi ofisani de e wa wurade wo no ye adope ye kasa na ase enka odida amen Unyame ayeye enka odida amen anopa ye yiwa ye tontromo ye kamfo ye hye odi konkron no enonyam ewade kese a danda nya ya de bonyefo nso no wo yama ye e de wase bebre ye yiwa ye bebre ewo Jesus Christ dim afa don ne brenso ayade wase yi unim se nti a bepie kasa fidie so eja ya kra ye nipadua ya de nyina de mawo emien fa ye pe ye nyansa ye nimde emfa nye bibibiara ma ade nyina mfiri wa wurade ye wia edina asia mawo sara nso ne ekoso ora bompa ye gya ye tiefo a
yɛba wo mutie nyinaa hyɛ wo nsa bɛi no adu ɔma yɛba bɛtie w'asɛm wabia koma biara mu na wo nsɛm a yɛtena nɔpa wia anadwo no ɔma yɛbɛdi soɔ na woba nnɛ no wɔkyena a ɔma yɛkra anyera wei ne yɛsrɛ wo nyame agya ɔba sukonkodi mu no yɛnka amen ne yɛfa sɛ yɛkwan wei so yɛkyia yɛtiefoɔ nyinaa biara ahomakye biara wɔtie kasafidie so deɛ yɛkyia mu nyinaa mpanin nkwadaa yɛkyia mu nyinaa nyame asomdwe ɛnka obiara awɔ yesu dim yɛnka amen dimbi deno Yesu Kristo deno ma oye rabano be fieno be home frene bremo matona ayeye hon jomda wona dom den kwejeno ti o Yesu Kristo ne meje fono ayeye kane dinda metona ayeye hon jomda wona dom den kwejeno ti o Yesu Kristo ne meje fono ayeye kane dinda mehu Yesu anopaya Joseph bano nyate etefo no kane ehwasem mehu Yesu anopaya Joseph bano nyate etefo no kane ehwasem so bibi pabi oh betum ye free na zetiaba oh momra meje Yesu no ya jenkwano oh momra me so bibi pabi oh betum ye free na zetiaba oh momra meje Yesu no ya jenkwano oh momra meje amen yo nyadofo anopenso no ye sa koso ne wache onyame nasem last week ye bae no ye kasafa aware ho ene wo hwe aware bebe titi apansam ani adwaman awura awadiem ama awade bebere aguo ehon so na onyame ohwe anopai san atoa yasem eka no so bie Leviticus etidu ngotwe imoduonu na mente nyame yasem Leviticus 18 verse 20 Mose homa etoso miensa ye ka Mose homa etoso miensa no Leviticus etidu ngotwe imoye aduonu osena wona nyonko yire enna ana uhwe wiase ne ekwa adwama dokoro enipa bebre wura wadiem last week no kasafa wade ne ye to aso saudifo bible say wonne wonyonko yire ye den enna wonne wonyonko yire enna na emfa hunsuo ema no emfengu wo ene ne ho fi emfa hunsuo emma onyonko yire emfengu wo ene ono so no efi adentire onyankopon ekasa aware yade a ne bo den sa to onyame ahira aware ampa onyame dan nyanani ku aware ho endi se wonu obi yire ekohyiam a watomera wonu obi kun ehyiam a watomera onyame se de mima kabomu no mo nipa nya dan entitim saudifo edipa ebire kasa na adwaman de se enkahwe adwaman enkahwe wacha sa ba boneka wonu onyonko yire nya dan enna
na mfa ho nsuo ma no na mfa wo ho nsuo ma wo nyonko mfa ngum ho fi mfa ngum ho fi obi yira a wawa no na waye ne ho ade no hwe na wan try ane na nkoda na wonyame sanyama wenum nyina no ene wonyame bu afu awade onia boni ye nipa di asase we so nyankoda asem awade fa jija adwamanti no awade fa jija nti abasa obiti beyi be ma so tese oyere wo hwempena na fa behu na wantwi aba awade nim sa na obi yi ne yere amane se wuku na nse di woni mma bi twempere o afo behu na akasakasa ya den aba awade nim na fa awade na basa na wade na jija babu se hwe na wonno nyonko yere nye anye den ana obi na obi anam wuti muso woni nam pa saudi enso na yere ne mpena wono a bere o mo ye ho ade nyina na otimbi ampa eno wura dwuma mu a ubehu no obi ya dwuma pani emma na wo munya no asam nya lai omo kunso oh yes no mo da sanyama wenim nyina se me no mi ani ya hwe ye hu ye wo sanyama we hu adwaman ye kwabro nsam jim enti anopai bere ye no ahia kasafidie so don hwiri baako yi yes ma wasomra ha ampa na yenti ye no nya nche nyame asem saudi na ye hwe se adwaman ya na se enye eno man Ghana eno obi nye sika ye nkana asem debi nina hotel nkofo yerenom no mo de da rofof kofo kunum ye jiji kofo kun anopa me yenti nyame asem amen yenko betwa numere numbers wono eti enum eyimudu ba ko besi aduonu 9:24 no kama me ma yenti nyame asem adwaman Numbers chapter 5 verse 11 they come Odiyifuo ye ka Mose huma etoso enan no Numbers chapter 5 verse number 11 idu ba ko eko no wose na Awurade kasa kire Mose se tia onyame o kasa kire han Mose onyame ka kire Mose sesei kasa kire Israelfo na ka kire won se Mose onsa Israel ona udi omanim ampa na anu mutu saudi ana wode masem kire ya enti kasa kire Israelfo nyina na ka kire mo se so bari ma bi ayire efi na chi no okofom no tia obari ma bi yire efa ni kun na chi eni be ma foforo ekoda no bari ma bi ene ne da na se wo moso ankyere ne kunu na ne kunu no enim se ne ho agufi na ho adansefo eni ho na wankye ne woso na ne kunu sorry na ne nkumtwe honhom ebo barima no so na wotwe ne yere no ho nkunu na oba no agu ne ho fi ampa ana se ne nkumtwe honhom eba ne so na wotwe ne yere no ho nkunu na oba no engu ne ho fi a ene obarima no emfa ne yere no emmra osofo no anim ka amen Odiyifuo se uchi asema onyame ka kire Mose ka kire Israelfo mi kire adwaman se obalima bi ewa ne yere yes na betene huhu oye no wompra ukun no twempra oye so twempra na se nunkumtwie eba obema no so na bema no so no odwendwene amiri yeso wompra na adwembone astate eba yes na se oba no wonwu ne ho fi a ana se wogu ne ho fi nso a yamfa ne mra osofo anim oh yeah yamfa ne mra sori fi ene obarima no mfa ne yere no mra osofo no anim na obarima no asori okoro no wonfa ne nkoma ne sofo ti ase oba bone kapa o na se dwaman enye Saudifo dwaman enye ene eno no manga na awuram manga na awura sori mu awura dwumam awura ba bia nkofo yire no na mo de da rofof eno se nsion kranto ene nsion to hwa efuo ye nyina nkurasefo efuo ye nyina asai na koko no kra yedua na koko no koko na asokora na eso ye nkofo ye ne de form ene ye kuadwuma na se kuadwuma no ba nkofo ye nkwa ne tawo entu kan Jeremia 14 verse 4 no a
wɔse ensu a ntɔ na asase so ɛfɔm awo kese nti no akuafo ni ewu ɔmo kɔ no makatakata mu Saudifo akuafo mo ni ewu ɔmo kɔ no ma yɛdɛ ɔmo katakata mu ti adeɛ kookoo ni so a afuo ni yɛ yi a aburo no odua ni yɛ yi a yɛne ne yɛde twempera wura adwuma mu hɔ a adwuma mu hɔ no yɛ asɛbɛ mmaa ne bebere kɛtɛ nunkumtwe ba yɛmfa no kɔ sɔfo anim yɛnkɔ toa so ɛwɔ mfa ɔbaa no ho ayɛyɛdeɛ atukusam abupɛn mu edu mu baako mmra ongu so nanso ɔnto so oham fufuo na yɛ ninkuntwe ho aduane afɔdeɛ nka yɛ aduane afɔdeɛ a wɔde kae amumuyɔ safoti atukusam no kyɛ mu du a fa baako ne fufu nyɛ saa na nyɛ nkayɛ aduane ti asɛm a bible ne kapa o na nyɛ nkayɛ aduane mo a mo sa nkurɔfoɔ yi na ɔmo kɔde da hotels no nkɔdɔba obia yɛ ne yere ne ho adeɛ no na wo deɛ woda n'akyi obia waa ne kun no na wogye no na nyɛ nunkumutwe aduane papa toa so metoa so ama Odiyifuo ɔsɛ ɔsɔfoɔ no mfa ɔbaa no mmra bɛgyina awurade anim na afei yɛmfa wo mmra sɔre fie hɔ yɛmfa no mbɛgyina awurade anim kɔ ɔsɔfoɔ no nsa nsuo kronkron ɛngu kukuo bi mu safetio ɔsɔfoɔ no wɔnsa tɔn no nsu kronkron paa na wɔmfa gu kukuom asɛm a nyame ka kyerɛ Mose sɛ wɔnka kyerɛ Israelfoɔ no na me nyame mekyerɛ adwaman wɔnsa su kronkron ɛmfa gu kukuom kɔ na wɔnsa tenabea hɔ ɛfam efuturo no bi na sɛ ɛfam ngu nsuo no mu baabi a ɔmo hɔ no trabrɛ hɔ naa no ɛfam mfuturo no wɔnsa bi fɛ ngu nsuo no mu kɔ ɔsɔfoɔ no mfa ɔbaa no ɛnyina awurade anim na ɔsɔfoɔ no wɔmfa ɔbaa no mbɛgyina awurade anim kɔ wɔnyi ne tiri so nkatasoɔ na duku no a ɛbɔ no yɛntu duku no mfiri tiri so na ɔmfa nka yɛ aduane afɔdeɛ a ɛne nkuntwe aduane afɔdeɛ ɛnhyɛ ne nsɛm safotie aduane no a atukusam no a wofufuruyɛ no yɛmfa kuta wo na ɔsɔfoɔ no nkura nsuo nwonwono a ɛde nomeɛ ɛba no nso wɔ ne nsɛm safotie ɔsɔfoɔ no wɔmma nsuo no a wɔkukuo mu no a ɛde nome ba no ɔsɔfoɔ no ɛmfa nkuta ne nsɛm na ɔsɔfoɔ no ma no ni nse na afei o wobɛdi nse kɔ na wɔnka nkyerɛ ɔbaa no sɛ so ɔbarima bi ne wo nae tia ha adeɛ a yɛyɛ sisi a ɔbaa tia ha sɛ barima biara ne wo naeɛ a na sɛ womfiri wo kuro akyi ɛnkɔgu wo ho fi a na sɛ womfa wo kun n'akyi na sɛ wonwu ho fi a ho bɛyɛ tɔtɔtɔ afiri nsuo nwonwono a de nomeɛ bɛyi mu ɛne nsuo yi a yɛbɔ mpa yɛgu so a yɛde bɛmoa nom no ho bɛyɛ tɔtɔtɔ afiri ho na sɛ woafiri wo kuro akyi na sɛ woafa wo kun n'akyi a na sɛ wo ho agu fi na sɛ obi ne wɔda na wama obi ho aka wo sɛ wo kunu a na sɛ wɔ bɛrima foforɔ de ne ho nsuo ama wo sɛ wo kun a ɛne deɛ ɔsɔfoɔ no ɛma wɔbaa no ɛni nse na afei wo ankasa wobɛdi nse kɔ na ɔsɔfoɔ no ɛnka nkyerɛ wɔbaa no sɛ wɔbaa yɛbɛka kyerɛ wɔ asɔre fie hɔ yɛka kyerɛ wo sɛ awurade mfa wo nyɛ nnome ne ntam wo mman mu sɛ awurade ɛbɛma wasrɛ atotɔm safoti na woyɛfunu so ahono ɛnso ɛnɛ sɛ ɛne ma wo nyina afiri wo nti ɛnɛ adwama no adokoro ma Ghana ampa Odiyifuo onyame ka kyerɛ Mose ka kyerɛ Israelfoɔ no Odiyifuo adeɛ a sɛ obi fa ne kun akyi obi fa ne yere akyi a adeɛ a ɛnkɔ so ni sɔfoɔ no nkura nsuo nwonwon no ne wɔnyi ɔbaa no ti so duku no ne wɔni nse na sɛ bɛrima biara mfa ne ho nka ne deɛ a ne ho bɛyɛ ntɔtɔtɔ na sɛ bɛrima bi nna da na wɔsɛ na sɛ woafiri wo kuro akyi na sɛ woafa wo kun n'akyi na sɛ wo ho agu fi na sɛ bɛrima foforɔ ne wada na wama obi ho aka wo sɛ wo kunu a ne wama obi de ne ho aka wo kun ho a ɔsɛ na sɛ obi ho aka wo obi ho aka wo sɛ wo kunu a ɛno deɛ ɔsɔfoɔ no ma ɔbaa no ani saa ansie yi ɛne wobɛdi ansie kɔ na ɔsɔfoɔ no nka nkyerɛ ɔbaa no sɛ ɔbaa awurade mfa wo nya nnome ne ntam wo man mu ɛwɔ ɔman a wɔti mu sɛ woyɛ Asuboa a sɛ wɔ Ghana anaasɛ wɔda ha sɛ awurade bɛma wasrɛ atotɔm safoti onyame bɛma wasrɛ no wo serɛ no a wode gyina so a wode bɔ dwamaa no ɛbɛyɛ mfiamfia ɔto no a de bɔ dwamaa no ɛbɛfɔn na woyɛfunu so ahono na woyɛfunu no ayɛ tan
nsuo a de no me abayi so ebe hye wonso mu na fe nsuo no wonya no pepepa nsuo ni be wura wonso no na honhono yefuru na wo yefuru na hon na wasira totomu na wo sira no nyina fonfon oba no ka se amen na amen amen sa enye ho sa eno sanyema we nyina firu a ene Yesu be yi sanyema we nyina firu ma na nkofo yire fa nkwa ampa nkofo yire fa nkwa papa Odiyifuo ade obi fo obi yire kwa bebi ensi no afa no tototo no ko obi no obi ku koda yes be mani kaka kura obasa china to dem pa Odiyifuo no afa no hodi ene kwadwuma mo ko he ni nkofo yire da woro fof bebi ensi wọ́n awariye ya oni ehu ehu se wafu wo sire nya be hwehwea papa ni wafu na ede adoa sa ama next time no ko badwama biem oh yes ama next time no unfo ku chi biem enso ne be ma bebre efo mu ku achi ampa odi wala ngaza be wu sa akola woda ho ekura wonsew ya ana oko wadwa obo sa akola no kura o mo twe ne o ma so kura anya ba mu ana nanso aja obi ani mu wi ntino ni ade ne guru so obo ko ni ade abanka ba guru nsa ye na koto afiase sa nanso akola anya ne ba bebre ndi che nanso ka Mose asema nyame ekatu honi ampa se sanye ma we nya efiri ho no na wade so bi anim pa na wade so bi anim egbampani wonu bibi de beda wala mehu obehu se oyire kwa nkwa no kwa behu no onyem no asati bontajiu we na me kaka na dwaman na ewura wade mu bema makoni ni nsia ne mprafo nsia oba na me kaka na se ka sane ma we no nyina da so ha how ka wade be nit amen sane ma we nyina fi wonte na wade so bi anim ampa na asapa ye ka wato achene oh yes meni abra ante sewuti ya Odiyifuo yeti o kan be si 2024 no enko ko ayo no mi ansa no wose no sofo no entwere enum yi engu ehoma so saftu sewuti sansem a ye ka nyina no ni oba na ye nyina no Bible so osofo no wontwo ni nyina engu krata so ko na wonhoro engu ensuo nyonyono no mu ne wonfe ensuo enhohoro engu ensuo na okukuro no mu ko na woma woba no enum ensuo nyonyono a ede no me ebe no ne woma woba no enum ensuo a ede no me no ebeba no ensuo ede no me ebe no enko no mu enkoya nyonyono ne ensuo no enwure ni padua no mu no enkoya poison amen to hona 29 was say 20 hona 29 9 wasi ye ni nkumtwe ho emla safoti yei enti se nkumtwe bia ba wode mu a Bible say emra wode to ma nyame asem no enie so berima sorry so baby efi ni kunu achi ekogu ne ho fi so baby fi ni kunchi adi ku achi ani ba ma foforo koda yes sadi we ne enkoso Odiyifuo enso ne eni ho ampa nti ne suro eni wariem da bi o ade okoba no wonje hyehyɛ no obi ehu ne ekoso ne wote ho wodi efia ba ka oni aware no papa na niema nyina ya basa ufa ukunji a numi na ewura wade ni oh yes ufa uyire chi a numi na ewura wade ni ampa Odiyifuo eno nso de ekoso oh yes oni eno de ekoso pa na awade go so ni na machire awade go na machire oni amayenko betwa Odiyifuo Odiyifuo Malak etimienu eyimu du nsia na kama me Malaki 2:16 e kama Odiyifuo ti yemi asem na bowo ye awade edi agro no ya ko hwe ye buru ye ho e wa wade mu empra twen no wani mu nyane Yakobon so wonto nso no ampa Malaki 2 verse number 16 edunsia me kama e kama Malaki homa na tie emienu imu edunsia no o se sei wose na meta awareguo o Yakobon se me den metan awareguo nso na Israel Yakobon no wose ene kokko to ko hwe ene wura ko to ko hwe yes Odiyifuo ai awade no ko omo ye ekura bosumi kwani omo awareguo na ba ade memma ne fa form yire chi twempena wo Yakobon se minyame metan awareguo oh yes minyame metan awareguo Ewade Yakobon no wose minyame na meka ho nanso ne memma bebre omo hwom omo ni ma na nyinsai awo omo hwom obo no ko fa foforo yes e wo so ni
metaa ware guo yeah enso na na ekoso ene da wode emusuo ekata na tade so safoti awade no ebra hu oba na nufu sisi no wosi o kan tamu ni panyinanim ama osofo hyem ka oh yes eni nansa no oba yin dia tokene bema yin dia tokene ada mi kun twempena nda wade kwa me ngware biem yeah ene no na ekoso ampa sani ma woni mu nyina na ma Yesu ma ye toso mienu no oba enti mo hwe mo hu ye mo honhom enti mo hwe mo hu ye mo honhom a mo de ware ye na mo si mu ntwa nkontompo na mo batra kosie wie no mo hwe ye na mo ntwa nkontompo na mo ntwa nkontompo ya odifo safoti ai ntwa nkontompo ya meta ware guo sa enso na he papa no na eko ene no na ekoso oh yes ene no na ekoso ai odifo uti nyamesem odifo yeti o daachi awade di nipa bebere kwa bronzam jem papa adwama di nipa bebere kwa bronzam jem pa odifo onu mo mi enti nyamesem ate na on se nyamesem a menu mi enu apunti ana wo hu awiase ni akoduro ai bra yen hie nsuo no peseminie pa bra yen hie opena susochi ani o on se ensu aboso me nso yen nsuo nto ensu e wo basa che wo beto ne ayen frama ne eda so pepa ne anyema sayen kwa ebise menu mi enu ye boni ni ye dwama boni anyema ekoso asase we su no adu nyankopɔ anim ampa ti jami bu ofu yes nyankopɔ ne bu ofu ampa odifo papa yenko metwa tie emebusem etie dua ediasa baako eyimu miensa no Proverbs chapter 31 verse 3 kama me kama what's it say me kama odifo me ba 1 minute Proverbs 31 verse number 3 na wase afo ahoden mama safoji be masisua yeah wonu oba we obo wonu oba we nam obo wonu oba we nam ota sa baba neka yeah yeti o wo ya branchi susu tata ma ebeto bilebi na ema sembebire nti na fro ho kra jojo ampa babu se abranchi yi abamuwa yi mo mfa mo ho oden ema ma na mfa akwan so enya de sei ahemfo mfa wo kwan enya de a ebese ahini anyame de ama wo no ebese wiye die ene wa braba a wo bo no wo ba bia behu bia wo pe no wo ba bia behu bia wo pe no abranti ye mfa wo ho den ema ma na anse wa ahini a anyame de ama wo adaache no wodi ba kopi Yesu animu no awale papa ewo animu no no wase no ampodifo enfo ho den emmo ma sa na mu de ba ko won sakere no mo ni nya dan mo ni nkono amen mebusam ho na ha metwa etinum eyimu dunum be hia dunum yensa ne kama me Proverbs chapter 5 50 to 23 kama me abrantie enfo ho den mo ma oba we na kwese wota oba wona ne nam wo de kaka wo muya ni na anu ni na sana fe ho na adwudwu yi won tra sa de we ho bo foto no won tra ho obakọ awodi fo mamento asoma ho yanko mebusa mo ma na etie ye enum imudu num be verse number 15 be se dwonum ya sa Proverbs chapter 5 verse number 15 wose num wabura mu nsuo safoti wa na hu obai ana wudi o ma asofo akantam adi nsie e woni pa nyina nim afi won po obai ni mo hwe adan na mude mu kura mo to hie wodan nim esansa wudu abonti a wonsa atobi so baburu say yes wo ba na wakofa no na bura no emu nsuo no ana nom anya bonti de enfo wode mama yeah ufitia oba we ya na nakoda oba we ya na neshem oba we na neshem adan wo kristo ni so o kristo ni wadwumani da bio wose no wabura mu nsuo no oba na wawa no mo ni nka wo ba de ho ni nsuo a esene free nsutire mu nsuo na esene free wo sutire mu ye na mo ni nka ho nsuo ni wa no ebebu so afiri edi aye monten so asutin safoti yeah afe ebeba no ebeba sa no yanum na nyame be ma emofre afiri mu na emofre na be ye wiase nyina aniwa ampa nenso wo yira wo wa no o pe ni ma hwe one no ba kokro no obi usu asa ko ba memma bi kuta dwem bone rodo me say hwe
wode atahwe wo ku bia na ne netie ne wonya dwuma bia ne woda ye ne konkran no on pese obaba ho a wo wompra ho ampodifo wose na wonsuo aniwa no ebebuso afredi sa wonsuo aniwa no aya monten so sotin ebebuso na afredi na koye monten so esuten be ye wonko ara wo dia na tio oba no ohwe ni ya na wari ni ya ebe ye wonko dia enkwala na bepie mu no ebe ye wonko uma omo da buche ske ba na we die eno so be ye wonko me si ye die ahodifo adwama bonti hwakwara ne satia hwe ne hwen hwe na no yes wakodi afrafra wose na be ye wonko ara wo dia we die be ye wonko dia edade be ye wonko wo dia be ye wonko dia na nya wo ni ahwo biara dia na nya wo ni ohwo biara dia wo ire siesie nie wo wuku siesie nie na be ye wonko wo dia ohwo biara mabata ho ntima wabura no nya nhira safoti wabura no wo ba na wawa no wa ni ye na nya nhira na wo ni wo mranti biremu ayire no aninye safoti ko he awade ni fa tete pansam bida huhu no ya baba wani de na won tijai abonti kwa na humpie ene ya wo nani fie di kakere usoro otikrum wo mo ba na nye wo ma wuku ni nye awade we ya basa e maseta be wura wade ni enti ba bi ese nyame di mudo no won fa mu no unya betwi won afra wade ni ese awade a akaye wo mu ni ntoko mu no nyame wontim ampa nti ma wabura no enye nika wo ba no siesie no do ono nkuto na be ya waranka wo dia be ya onko wo dia wo bi anka ho ha onua wo yesi a na be ko heaven na nya wo te wore wo na wo twempera hwa na wore be bi atecha pansam ba ma won gese mu ko nti ma ko ho ma so asa ko fo ba foforo wora ngese wo ba wo an ko nti me hwe no so asa ko fo ba foforo no onyagopo te so wo buni mu ase no hwa ware enti aware na tete pasa mo maga na husa hai mo pe have yakọ mo boa me to so mamo me to so ngu aware no so eme enhira empiem ana pe me yan sakra na boa yen amen papa yenko me to aso yo edunkro no wase na watese watweberia dofo ene animunyam wansane no manempokua no enso wani da safoti wo ba na to ni do no mu tintan oba na wawan oba na wakofa no babo se man ni nufu no nya da ni pokua nya da enso wani agukura na to ni do no mu tintan agukura manya da me enso wani safu na wakofa no foforo safu na wakofa no foforo satana na ese emira hane foforo akura me enso wani eho no oka no nufu no gukura me enso wani hane a na to no do no mu tintan saudifo enkofa foforo nufu ne hane kure so enkofa foforo saudifo nanso ne no be sikanti ma ko sab kwa so wo hu se ne chese ho no hu se ne yere de na hane a na okope mu ntututu wo de last bi mi ho ma mi ba wodi wodi e ba ma bi oba bi ba mi kunti no nti me ba na ko wa bompa ya ne nyame apamo na firi ho ama na me se o na o wa ni mfia hin wo se o wodi e me na me toso mienu na ne wo toso miensa no ono no wo gia wade me se ante nti wa asema wo ka ekwa no oni se wusi yakwa wo yakromfo wo kwa ono ko nipa na wo koto no ono kwa na se ko do fa kwa ambane so ono kwa se ko ba me ha wono no amfa kwa ambane so na wo toso mienu na wo kopam de toso miensa ba no ha afo so ni wasuo osofo na me ko masa bo me se bye bye wose manempokua no so wani wo ba ne ho kofa no ma wo ba bia wo ko no ba bia ka wo yire no ho se wo ba na wo fa no manempokua no anso wani na toni do mu tinta da nyina toni do mu tinta da bia ame ba den na wo to wo ba na nani ho entintan me ba aden wo ba memma bia ni hiem ho na afedi wo se wo nneoma nyina kwotena se afedi wo afeni wo nya oba papa na wo so wo ba hoho kukum wo ba memma di su afuri sane ye ho na pe afi ho na pe wo de na ye no wedding no wo de na woni ni hia ye fo no atona to ache no na afedi oba no a wo no oye atutu kobo no wo no na wodo wo to no do mu tintai wo se me ba adan na wo to wo ba na nani hu tintan meba aden wo ba wo so mema no wono na wakofa no afedie wo yiri no wakofa na beka wo yiri no wo pam wo yiri no papa na ko na wo so wo ba hoho no kukum na afi wo ba hoho no a woni mema nko na ekọ na eba no wono na afi wo kotwe ni kukum amen
wonnim ne ye eba so onia bibi bo wo ba ba mai ba ma adan na wokofo wo ba na nani wo ba me masem ko na ahye na adwe won pa wade na dwama bo adokro no na wo yini na wa ne papa no wato na to akye adentia me yini ma aya moamoa ha na bra ko hu na baba wa no wote saa wasema ne pokwa ne so woni manu nufu no agu no agukura ma suoni ai ya hane no na tonu donu mu tintan saudifo na apow so no go me tan wade guo yes ati 23 no odifo mawie enso de wonu ana wade no wodonim ana wade bebre bokode ma me fodi so no muso odimpa jo mi wie 23 odimpa jo mi wie fasi 23 no okay wade bebre muso mo do no ba ko ma me what's say wasi no nipa kwan e de urade anim safotie ha unya wade say kim wade a wo ye bia de nyankopɔ anim na watata na namomu na wonyame tietia awadem awade na mo ware no awade na mo ware no mo ware ne papa nyame tietiem enti de mo ye bia nyame nim mo ngana ware pa o nyankopɔ atobo spagu so da chi mo nya have yakopie na so he ene ko dwam ko he adwam pani bia wo no akofa ne mpra ababawa na ababawa na mabu na papa besiwa ne tiri wo fudwum no wo de ababawa na hechiri me ko na yiri po no on fa ne hechiri kura da ha ewiase na asese wato oba na nani adomuntintai oso obonefo mu yo esoro mu safoti na ne bone ho man so chi no enti wo data hwe obi ye pani pa no akoda ketwa ku na akoda ketwa na achi no na fu asibire no enni kwasa ka akoda ketwa otimi pani no na so esense wo ko ni kunti no na bone na da achechire no saudifo achechire no ha achechire no ha onia onyankopɔn bible sɛ da ne da nya nyankopɔn tietie wɔ nipa nam a wotuo no enti wona ma otuo wotuo ne nya hwɛ obi obenya sika ma asɛm to da fam piaw wo da dwuma mpani ba wɔ so Odiyifuo Kwasha ma nkwa mekuta 32 ma mako 32 na afre de wato bo ase atranse hu sɛ ade a wɔyɛ ne mfaso bi ne titiwa wɔgya na ka 16 na me sɛ wɔgya podie anaka so akyem mienu wɔ se wɔgya na ka 16 mako 32 dwuma mu sika na wɔsesa na wɔde yɛ saade no yana ko saban ha ye wi na da sha aban ye wi na da ko saban ampa odi da sha aban ye wi na ye nto so ye last you know aduonu miensa na ye ha wasi okwati atrentrenti obewu babu say enipa on ya woni na yemfa nokora kwan so na yemfa ya atrentrene yempenti no ye bewu awade panim na jejentwisam so dodo nti obeyira safoti ya niema hu na ye die cheni ya dwama boni niema boni a ye die wurawura wadem ne ya wade ya ne twetwe mpla wa chenchi no ye bayira amen heavy wono ye mpia ho safo enti adwama ya na se adwama nye odifo nye nanso na obewura awadem no adwama nko a papa ene bema ne mplafo bebere ene obi sika yen kanasem ento nyankopɔ we ni wose mento hwe man kwa hyafo we mu pa no mu fesika no atwetwe mplafa hu bebo yes wo pa na nani ananani a oba wo bia wo so oba wo de opa ware ha wono ose patation wono nsia no no ho na okoto ne do mu tintai o yire ka kwa umuya no agade o share kawa no se bi o ya papa ko onyeku o ya papa ko benyeku ampa ha onia da che bejo onyamesi wo nyankopon wo tietia enipa anamu yes anamu otu awutu no o tietiem ampa papa mayenko menko Matthew 19 Matthew asempa ne ti donkron emu miensa ebesi donkron duba ko no mayentie onyame nasam na yekoteshi no elaso an koteshi yanko safoti Matthew nti wo de wa mo awade nya tantantan 19 he o ya pani o ya sofu o twempra o bua wonim Yesu he asori pani o bua burunsam gem kwanzo wasiso no to oba nanani domu tintan na nkotwe ne kokum oba na wa woni tua se wa ye tuo chance de bia nkofo nya hono omko mu pie no wo de wo tra ase fa wo yire kwa wo ja no wo wi akwatra so na nya be na woni mu no woni ne won kwala yes ti nya me asam na boa wo bosi no bura no mu nsuo no be ye monten bura no mu nsuo no be ye monten so ihira yes ti kwala na nkasa wo so bombo de cars na eba na pa de be fie sa wo de nyankopɔ ahira na meka no wo hira nkwala no sa
Yanko. Matthew chapter 19 verse number miensa. Be si du ba ko no. Me come Odiyifuo. Ekosi 11. Wasana Farisifo ne ba ne nkyɛn ɛbɛsɔ ne hwɛ sɛ Tio. Farisifo no omu nimpefe. Sa wari ya enye. Nyesa. Odiyifuo. Dan nyina no peso mu nya Yesu ho asɛm ka. Nanso ɔno Yesu wo nya ne ho asɛm yanka. Ba buntimi. Menu mienu. Yeah. Menu mi dan nyina ye ho asɛm. Ɛkyɛ ba bi esi yi. Egumonten so. Farisifo no ɛkɔsɔ Yesu hwɛ. Ɔmkɔsɔ ne hwɛ. Sa. Sɛ ɔmbenya ne ho asɛm bi aka. So obi ho kwan sɛ asɛm biara nti ogya ne yera na. Sa tia ha. Yeah. Ɛno be hu asɛm anya asɛm bia na wari ya ba. Ne kɔ wadwo. Me say na kɔ wadwo ho. Ɛna asɛm anya asɛm bia na wari ya ba. Na du wadwo ho. Na du wadwo ho. Me kɔ hwɛ me. Aje wagumyo na mami ade ni wafu ho sa miku ya bomia oba wo sante sakura o menkwala ni sika onso kisenga de semina si uti anke beto ma ni be pebere enti na mekan o mo he mema na bira enti be ma no wo sikrom no ko hu si o be be ti abonsa na for ne ho kotwe no na afi kotwe kura be ko na ne nchen we adu no pa ya amanfo ko mo nyuma so obi nti obi case lebi bikura kwaje pan no de na station obi ko no wonti awade wonti case wasana Farisifo ba ne nchen be so ne hwe na Farisifo no ko Yesu nchen ko so Yesu hwe sɛ obi wo ho kwan sa asɛm biara nti ogya ne yera na owura enti asɛm bia nya asɛm bia no sɛ entuma kwa no anta ama me buro nyan wa manwe akokɔnam enti mitimi gya awade ana obuase won sɛ monken kan sɛ efifiti ase no obo wo nipa no berima no oba na oyo won safoti wo bema ene oba ene obo mu fifi ase ebesi na yo nti no ka so se de mi awurade makabo mu no mu nipa titim Saudifo na so na obehu na busha pani akana black so no gogo bia wade obegu no batim mere me sie yi o ka sa awade ne yakwaje dia meko na sa wade pa ne gogu pa na Odiyifuo Kwasha mema ba ma fa mi shu pa abetra she pa de ko lai so fu ngwa wale onko onia na mpo ye ka wari asem kwa na ti agi ntajom kwari scape kwa menyi bi mun kudi ma de mpo hia me si akaka sem bi asaba ye ka no ya bokawum ye chesika menyi bita onia wadi wo ye bi de nyakopa nim sa na ma woni munya nipa mu o nipa mu sa na ma woni munya na ma wari atete apasam ampa omu ba ya ya ifra ni yakokɔ to akosensa bibia ana mani bebre on peso mu kunu ji no no makosensan eni nanse enu nan be ma na woye onu akoye na fie adwuma aban adwuma no obaji pension penu tem no kunu wa physically na no fa ewie ni asam obi adwoku ni kan mo se wie na dan asam yes wonim so ba ne obema na oya omko osi no obiase won se se monken kan se frifiti ase no monken kan se babu de finfi ase no do bo woni pa no oberima na oba na oya won ni obema na oba na Nyankopɔ boy ena o ka se yenti na oberima beja na jane ne na ode ne ho akobata ne yere ho na won beru na be honam kro enso tia na wale bebere mema ni bebere awari ya omo no mo yere no mo nwen yabi saji wawura wade mpa o ampa ewumpa obema beja na jane ne na yes no ode ne ho akobata ne yere ho no ma be honam no makoye honam kro ampa na so nei wa wade wi o akoma bokura o bo ne yere ko de mane maami ansaro de maami de sikana man ne yere no ene bebere no ekoso wade ampa ana Odiyifuo mi se ba ko bi nsu ho e ma ne ke sika no nya hu se wo ba pe no mu dihie o de tia so America no me tie pa so on peso wo nsu sika o sika no wonu so de sie ya o de steady pa o ka no ene man bebere nsu no mu no maami mu na adwen ana aboso no woni ni kunwen wo ba ebeja ne maami ne papa ho be ma so beja ne papa ne maami ho enti odi so wunni na ka aso na se be pa ne ho na de o time be hye no yere ne ntem no mesi ene wade bebere enkumafo ne bebere wura wade am so wuram kwa wade ha yenimti yenim ya wose enti na wona so enye baanu bio babu se munya wade dia munna so nya mienu bi bo ne mo ya honam kro mu ye baako enti do Nyankopɔ akabɔ mu no wacha se babu ne ka ni o Nyankopɔ ya dade akabɔ mu no mo ni pa nya dai mo ni pa biara ntitim na obi na akofa no dabi ha
esa so ye dwuma pani nti no wo ye dwuma pani nti yes wo na adwuma nya wo na hweso Odiyifuo ti ko fa ina afa mo ai wonnim nti ha wonnim so tete wade mu ai wonu obeyire da se kim wacha wade mu papa wonu obi ku hye se kim wacha wade mu dache wo ho asotwe a onsa beka ampa me se dache no wo ho asotwe a onsa bedai onsa beka yeah ha enya ba adwuma na wo a wo ya bosom so wo nya katwa nyankopɔ hwe o me se enya ba adwuma na wo ye na wo fa nkrofo nyankopɔ hwe o wo kɔ bunsam gyem papa wo kɔ da bunsam gyem wonnim am me kam wate monya baako monya mienu bi mo na mo de moya honam koro enti de menya me makabu mu no mo nipa nya dai antitim enti wo ba na wo wa no na wo ni mienu sha ka wa no unya kwotwe papa wa sa wade wo ba no so fu achi akofa mama fofora ono so sa wade da je bejo pa awade e de nipa bebere e kwaburu samjim minia a wote men kada pai si ebetie sa asemi na ke ya hwe yi a enhira nka wate wota sa ba mo ne kai onyankopon tietia enipa anamom anamom bia wotu bia no onyame amana bofo de na etiem nti awale na awale bofo ba enti awade na wo wade bia no mo ade amu ye bia bofo nim ba special wo ba nso na mpira twe nkwa na wotwi hwa akobi bo anyu de amede pa wo se entwempena pera ya ntwempena pera ya ntwempena pera ene de mpira twe nkwa ha wade bebere mpira twe wurawura mo ma wade bebere ase atete pasam odi ka sam DJ this akwa mo sanyu no mle mi sio na wo bosa na ene mpira twe nkwa twempena pera ya ma twempena pera o si kofie na yensi esi table yesa ewie wade sa ju no besi so ha akwa no nya me sha na pawate amen obeshira no wo fo yi ne mu ye ne mo de da rof awade na asapo behu a ne yi ka wonya ato akese ye se ko heaven we say nipa we twetwempra chicha so na mo twetwempra no wu a ne ya begina ho ya le ko ma papa bi mu ya le ko ma papa bi mu ya le ko ma papa bi mu ya ni kuro ye nyina be ko ya de gama ne ko ma papa atwempra ko wo ko twiro bana na ni kukuma wu na ya kenka ba bo so ko ma papa mu papa ko odi won so no ba for ya kese odi yanto aso edi afori e ana babo ne kai no ebebu se beti dun so yimu dun sia no adentire sika wo kwase ansem so beto nya se ble oni tri ya Odiyifuo ma menken ka ma ho yanko o se ntina wona so anya banu bio babu se munna so nya banu bio mo ne mo ya honam kro munya wadi se kiri na munya shaka wani se kiri pa moye baako enti dia onyankopon e dia bomu no enti dia menyankopon menya me makabo mu se moye oba awarefo be ma awarefo no mo ni pe biara ntiti mo ni pe bia nwuram akuma ko wuram akuma fa mu wuwura mu nua mema ma wode mo twemo firi ho wo wodi ateta pansa na ko wuro bi de mo kogo bia wade ade no wogimi sa obeguno enso ne fa mempere ma ngwa ba no me ma ngwa ba no ogwa wade ne pasam yes enti na makola mebire adane amrobes ampa so mo nya ene memma no bebire so no omo ko fa ma foforo mo ja mo yenom na fa mo ja wie so a enkwa ma wo so mo hwam na fa akora no behu a wo so na so wonya dua bi anya na fa kotwetio na fa akogina kwam na wo jeja cars wo hu na power yes papa da je bebire o nipa be su mama nipa be su mama hwe ye nipa no yanyini ya wie o debi ye nipa yanyini ya wie o enti wonyia wutiri mo nyina fudu mu nti wonnim so bewu se wo sakra wadwen ne ne podi wo podi akoda wu na opani wu enti wo nipa bi da so wo ne bo twetwe da wo hweye abofo nti papa yanko makin kama me twaso verse ama 7 no o se sai wo se no ka chere se na de ntina Moses she se wo ma warija ye homa na wo nya wo yere no faransifo no o mu ka chere Yesu se he na se Moses die wo ma kwan se so obi yire ayenkwase ne ma obi yire obi kun ejimia ana obi yire kofo bia ana se enima bi ekosoa won kwaje awanja wo nya ne yire no first pa na ahemfo na ho wonum sa Bible no o ka Bible no a wo se daache ahemfo no omudo monu nyam ebeba heaven ho ana sisi ayan so nya president no first na president ni ho na ya ahemfo hwade ne ye pa ho na ya ahemfo enti se obeti oda mahi ana na mi asum dwenka na pai ono na hima ana pai ya chiamo na mi asum dwenka
next obi jimia na ebe frɛ sɛ nipa no wo bɛka kyɛ sɛ nipa o mi twɔ na suo afiri me man ampa enti na amasuro ɛwɔ asase we so ɛna yɛ gye saa deɛ ni firi ahemfo nsɛm na ɛkɔyɛ president ne ho nneɛma no suro ni asase so ampa so nim afɔ bɛ woni yɛ de kɔkɔɔto obi ne obi yire kura da no kɔkɔɔto woni pa na di fɔ yes ne ba kura de oni pa bɛ sho wasasi so oni pa bɛ sho wasasi so wo bɛ bɔ mu ne wafra na wayi ne die wo o bɛ bɔ mu na wafra na wayi ne die wo mesi oni pa bɛ sho wasasi so oni pa bɛ sho wasasi so wo bɛ bɔ mu ne wafra na wayi ne die wo o bɛ bɔ mu na wafra na wayi ne die wo ɛna wo sɛ bibia yɛ kɔɔto ntini ho ɛne suro ni kuro bia mu dabi odifo ɛna wɔ he ntimi ntu na manfo ne fo otufo na obi anya de obi amfa na so ka face na tate on bet ni kuta ahemfo no wo suro kura sɛ woti ni kuro no obedi kwa asɛm wo ni mu sɛ betwa osu ntino wo be ya de de tene ampadifo hansane eni wo sa papa yenko so ka kyerɛ ne sɛ no ka kyerɛ sɛ na adenti na Mose hyɛ sɛ wɔma waregya yɛ homa na adenti na Mose di wɔma kwan sɛ yɛ yire ne mu yɛ yɛ mabɔne yɛ kunu mu yɛ nya pass ni yɛ nya yɛ ne no no nya wa yire no yɛ nya yɛ yire no no wɔse wɔn sɛ no wɔse wɔn sɛ makoma adenti na Mose ma mo kwan sɛ mu nya mo yire no makoma adenti na Mose ma mo kwan sɛ mo yire mu yɛ nneɛma a ɛmfata mu nya o na mfitiahyɛ no deɛ na efimfiahyɛ ne Onyankopɔn bɔɔ so ne asase ne deɛ na nkɛnte saa na nkɛnte saa enti me se mo sɛ enti me ka kyerɛ mo amomo nyinaa mo ate aseɛ sɛ sɛn sɛ nyɛ dwuma bɔnti na obi gya ne yere na ware foforo a ɛnyɛ dwama bonti obia amfani kochi obia amfani yechi na mu gya awadeɛ ne na asa awadeɛ na mo asa awadeɛ na deɛ sorry na ne agya no po no wɔse na deɛ wɔgya no mpo nti ko obi gya ne ko obi anwa no obi gya ne yira ko obi anwa no ya odifo anso na bira wo ne ko no obi ne teta hɔ ampa bira wo ne kasa kakra bi no obi ne teta hɔ ampa odifo ampa odifo kasi 11 na fi yanko edu ba ko no bakama bawie te no ɔse asuafoɔ no ɛsene sɛ so berima ene ne yere entam asam ete saade a na eni ho kwan sɛ ɔware na wɔsɛ ɔmo sɛ no ka kyerɛ wɔn sɛ enye nipa nyina na betumi agye asɛm yi agye ɔmo a agye wɔn na ɔde ama ɔmo kɔ heaven awdifo bawie ma asɛm agye ɔmo ɔmo yɛ dɛ ɔkɔ heaven ɔmo kɔ heaven enti sɛ woyɛ ntuburu mu ni a wo ware ne akora betumi akɔtwe mpena ana wo kun betumi afa wo kun akyi mu wu aboronsam gyem ana pɛ sɛ woyɛ asopɛti nyame asɛm ti no onyame wo nhyira wate onyame ɔnom wate na awadeɛ ne ma yɛn fafi ankaka obi amba awadeɛ nim yɛn fa yɛ kun akyi yɛn fa yɛ machi na deɛ onyame aka no yɛn yɛ kakaka bi fɔ no ɔba na ne wɔkyerɛ ɛkra anyira onyame nhyira wo na ɔnom onyame agya ɔba ne kokodim ɛyɛ na sɛ yesu ma yɛ a ɛne na wɔtwe nso no yɛba bɛto asɛm nyame nhyira biaa amen asɛm a emu da hɔ paa na nɔpa yi papa wode ama yɛ nyame nhyira paa amen ɛyɛ better Christian Church ɛna wote yɛn kan AKyem Asuboa nyame nhyira papa yɛ papa ne din ɛde ɔsɔ Odiyifuo Kwasha saa na dodo na ɛde frɛ no na tie na hu sɛ nyame yɛ adom a Wednesday bia yɛyɛ mpaebɔ Wednesday anopa no ɔtwe kosi sɛ dumienu ɛbɛbɔ yɛyɛ mpaebɔ nti baabi a wo bia saa wokuada ne deɛ na waba abɛbɔ mpaeɛ asere Nyankopɔn ne nsɛm tumi ɛne ne nsɛm ahoɔden na megyedi sɛ Awurade Nyankopɔn bɛnam papa so ahyila paa wo deɛ wo ba wamaneɛ no fabra wokɔdaa na no fabra wadwenedwo no fabra na wode bɛduru a menyi ni sɛ wobɛsan de akɔ biem san sɛ asafo Awurade ɛbɛyɛ ho adwuma paa yɛbɛpɔn a papa de number bɛto dwa na wafrɛ no na wo ne no adi nkɔmmɔ wo ha bia no na waka akyerɛ no na wonim sɛ yɛ papa ɛsan so ɛwɔ Herbal Center a yɛfrɛ no Kwaku Asi Edu Herbal Center na yɛyɛ nduro ahodo nyinaa papa yi ɔde Awurade asɛm abrɛ wi ɔsan so te hama ɛyɛ nduro wei ɛnyɛ sɛ mɔtɔmɔtɔ nduro daabi nduro a yɛnom ɛsa yadeɛ na yɛ nduro no yɛde bi aba mmɔnten so baako didin de Gidie Herbal Mixture ɛna baako nso edi nkonimdie yɛsan so nduro ahodoɔ ɛwɔ Herbal Center hɔ a ɛno deɛ yɛmfa ama mmɔnten so
yenye ho bottle emfa nkomote ba emom okọ heba center ho na se ode wo ha ne kwa ni ahwe ni amba oduro be ma mpa wo moja be ma bi wo ha wo moja edura na adu atim kaja o de obema ne kurampo de awu kura fabra awurade Nyankopɔn be na papa so ama unduro ama be ma na san jake biem asa ye adwuma sene na wo bo adwuma dada no ama nije aba fie ho salanzo na se bia ekuro atɔnan okasie mu wo ba bi abu okasie bi abu fabra papa be kyekere e de ama ekuro atɔnan so a na waba ya ye papa do be miemie ekuro no asiesie